ebi hu sɛ yɛwɔ kwasi ne akosua anaasɛ akos ɛwɔ kwasi da. Ebi hu sɛ yɛwɔ kwadwo ne adwoa ɛwɔ dwow da. Ebi hu sɛ yɛwɔ abena ne kwabena ɛwɔ bena da. Ebi hu sɛ yɛwɔ kwaku ne akua kukua aku ɛwɔ ɛyɛ uku da. Ɛnɛ no yɛde yaw da, fida ne memene da ɛbrɛw. Yɛnkɔ na yɛnkɔgye yɛbɛ na afei yɛmfa adesua no mmerɛw. Ɛnɛ bɛnini aboa no de ahometew na ɛka. Aboa no wɔde ahometew na ɛka naaso. Afei yɛnkɔe da yaw da. Da no ɛyɛ asase a yɛn nyinaa yɛte so yi ne da. Na woda nti akanfo wigu nsa ɔka otwedi ampo Nyankopɔn bia ɔse asase yaa nyɛ sɛ da no ɛyɛ ne da. Yaa ɔbea tan ɔba ɔdwene ne mma ɛho yaw da ɛno no. Na ɛsiane sɛ ɛyɛ asase ɛda nti yaw dafo kita tumi paara yie. Nti woyɛ yaw da ne sɛ wode yaa wode yawa nkita tumi paara. Ɛwɔ sɛ ɔhwehwɛ tumi no na wodidi dwuma. Yɛnkɔ fida. Fidafo de Nyame ahyira wɔn awo wɔfa ne kwa. Sɛ wobɛwo paa fidafo ntumi ntwa wɔn ma ɛnyɛ yie. Afei nso fidafo etumi frɛ ɛyɛ asase yaase wɔn ɛda. Nti fida ɛnso yɛ asase yaa ne da papapaa. Yaw da ɛne fida asase yaa etumi frɛ no ne da. Yɛfi hɔnom a ne yɛnkɔ ɛyɛ da kronkron a yɛfrɛ no sɛ memene da. Memene da. Da yi ɛyɛ twere ampɔn. Tumfo nankasa Onyankopɔn no na woda. Nti wokɔ kyerɛ kronkron mu koraa no ɛsɛ da ɛtɔ so ɛson no Onyankopɔn ɔde gye na home. Ɛsɛ da no yɛ kronkron ɛde ma no. Ɛno nti akanfo frɛ Onyankopɔn sɛ twedi ampɔn kwaame. Ɛsɛ memene da papapaa ɛno no. Nti memene da nso yɛwɔ kwaame ɛna yɛwɔ ama. Fida no yɛwɔ efua ɛne kofi. Efua ɛne kofi ɛyɛ fida. Memene da ɛyɛ kwaame ne ama. Yiw. Ɛnɛ yɛde bisi ha. Medin ne yɛ Nana Ebis Eyim. Aha ɛyɛ lɛ sɛtwi. Ɛbɛsa nso aba. Aha yɛte nsɛm. Aha yɛsuade makraw. Bye bye.